Abusua, na Adwuada, July bosome da ɛtɔ so ɛyɛ 10. Baabi a wowɔ bia, yɛamo adwo ama wakɔ abɛbra so sɛ ɔma mu ne ama wodɔ bi so nsɛm a yɛaboaboa no anwummerɛ yi, yɛba de yɛde ba bɛsom wɔ. Ɛnɛ osuo no abubu paa. Yɛne ɛwɔ Asantemantam ase deɛ, nsuo no atɔ ma nhyira nko a ɛne yɛafa no mu. Nsɛm a yɛaboaboa no no na pɔ so na pɔ so a yɛde ɛbɛn yɛn nɛ. Mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu adehye a ɛwɔ Atiwa West abatɔn mpɛsua so, ɔno akorɔ no a ɛsan so yɛ road minister, ahyiahyia tanker driverfoɔ no a n'ano wɔn de atuateɛ hyehyɛ soɔ no. Colleges Education Teachers Association of Ghana, otwa ne tia ɛfrɛ no CETAG, ɛkyerɛ sɛ National Labour Commission fo ama ɔmo kasa yɛ tenten dodo, ɛno nti ɔmo bɛtete so kɔkɔɔ ato fam. Na Professor Kwabena Frimpong Boateng abɔ galamseyfoɔ dua. Abusua, anwummerɛ yɛ ne galamseyfoɔ no bɛdi nkɔmmɔ sɛ saa aduabɔ yi wɔn ɛyɛ ne den nie. Awofoɔ ne ahwɛfoɔ nso gu so a wɔn resu sɛ ɔmo mmɔfra school fees yi ano ɔden. Mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu adehye a ɛwɔ Cape Coast North ɔbɛtɔ mpɛsua so de afutuo akɔ ama agya no mu nyinaa sɛ kane tete hɔ nom no a agya bi pie fie a na nkɔdaa nyinaa kɔ ɔma no atom no, saa su no, agya no mu nhyɛ aseɛ nsesa no koraa. Ɛduru me so, ɛduru me so, alanke ɛta aka no. Abusua, ɛde asɛm aba. Ɛna awerɛhosɛm nkra bi abɛtɔ so mpɛ fam nsɛmkyerɛfoɔ apono so ɛfiri ɛyɛ apaa so yɛ ɛwɔ Bɛkwae ne ne mpɔtam, ɛne sɛ aberanteɛ bi atwe sekan adwidwa berewa bi akunu yayaaya ɛwɔ apaa so a ɛwɔ Bɛkwae ne ne mpɔtam. Yɛbɛkɔ akɔpie mu nso ɛwɔ Sɛhwibɔ de adrabafoɔ wɔ hɔnom bu afu yi ankasa esiane so ɔmo akwan no. Abusua, pɛni bɛhwɛ nkɔ yie koraa. Yɛde ase dɛ ma Universal Natural Clinic. Ɔsɛ menka nkyerɛw sɛ dompe dompe deɛ, nsuo yi ahyɛ aseɛ sɛ ɛguguo no, wo sasaborɔ ne ba bɛka no ho, odompe ne sɛ afrekyeɛ sɛ ato afa ho sɛ mu dwa a wɔ mu tutu wɔ. Mesrɛ wo a, fa ne ɛkyɛ Universal Natural Clinic ne ɛnyɛ ho adwuma mfama wo. Stroke no nso so deɛ, ayɛ obiaa sɛ abubu wɔ sɛ asɛ wo ho tɔ wɔ na wontumi nnanteɛ, kasa koraa ho akɔ akɔyɛ ɔden, dompe dompe deɛ ɛne sciatica ɔtɔn ase saa atwetwe wɔ no, abusuafoɔ, furniture Universal Natural Clinic ne ɛnyɛ ho adwuma mfa ho. Ɛma ɛba no ɛyɛ ɛyɛ funyadeɛ soso a ne nyinaa yɛyɛ ho adwuma paa. Ɛna Mizo ɛne 5G no yɛgu so a yɛde bɔ yɛ kaseɛ no so. Mizo no yɛwɔ mu ahodoɔ bɛnum. Yɛwɔ baako a pineapple nko a, yɛwɔ baako nso so ankaa nko a, yɛwɔ baako nso so ɛyɛ watermelon nko a, ɛne yɛwɔ baako a yɛaka fruits no nyinaa de abɔ mu. Ɛdɛ paa, nanso asikyire bi anim. Ɛyɛ ankaa ankaa nko a, sɛ yɛ pineapple nso so, aborɔbɛ no a aborɔbɛ nko a, yɛmfa biribia mfra mu. Na 5G no deɛ, wobobɔ no saa ama vim ama watumi de ayɛ adwuma biara bi. 3A Herbal Center foɔ ɛde 3A Co capsules abɛdwa so. Akoko no sɛne ɛsi tie bia no, ɛhyɛ aseɛ ɛde afiri nipadua no mu. Food and Drugs Authority mpanimfoɔ agye atom, ɛnyɛ na ɛwɔ dwa so koraa. Abusua, wɔn na ɛma yɛ vim a anwummerɛ baabi a wɔ bia no yɛtumi aba ne aba abɛsom moɔ. Mede ne nsesan na na yɛabɔ amale bi abɔga anwummerɛ mene. Akua bo akyew asɛmpa yi tia. Abusuafoɔ, yɛnyɛ brɛ na afei nsɛm no ne mmɔborɔdɔ ntwo yɛntutu no asrɛ ne abasa mfoma mu. Yɛde mo hyɛ aseɛ ɛde afiri road minister ɔpani Kwasi Amoako Atta n'atenaeɛ sɛ yɛtiefoɔ pa a twɛde ampɔ Nyankrompɔn abase yɛ adom ahata mununkum akyi ɔtotorobo nso ɔtɔ nsuo bɔ awia ɔbotɛnte mu a wade gya fa dum no mununkum gye ne ma tata ahyira ma ɔbɛka ahyɛ ne nso abɛn na wɔtwe na wɔtwe 2 na wɔtwe 3 nie. Ɛna adrabafoɔ no, ɔmo twi tanker, ɛtwe petrol, ɛtwe diesel, ɛtwe mframagya, saboa gas de kɔ ɔman Ghana ne ntuodo no ne ntuasa soɔ mi bi tɔtɔ no, wɔn ɛde wɔn nkuku na wɔn nkaka gu fam sɛ depo no a wɔn atwi wɔn kaa mumuruntum no ɛde kɔtwe petrol no, ɛde kɔtwe diesel no, ɛde kɔtwe mframagya, saboa gas no. Akwan a ɛwɔ hɔ nom nyinaa sɛesɛe. Ɔbɛkumase a kaase wɔn akwan no atete apansam awiewie sɛ amako no edu. Okɔ Tɛma Nkrapumpure ntam a, the same ade korɔmɛnti na ɛwɔ hɔ nom. Taadi abɔnten so wɔn deɛ koo wɔn fa so a ɛmfa nti wɔn kyerɛ sɛ wɔn ntenatena hɔnom ntwitwi wɔn ani sɛ panin bi a wɔyɛ mframabɔne wɔ VIP bus emu ɛɛ nhwɛ ama ɛnkɔ nkɔyɛ ansa na sɛ ebi ebetu anamɔ bi de afa ho a, yɛakɔ akotu anamɔ bi de afa ho. Nam so ɛma wɔn de wɔn nkuku na wɔn nkaka gu fam ɛka kyerɛ road minister sɛ sɛ wɔn anhwɛ nsiesie saa wɔn akwan no a, ɛnya de wɔn bɛyɛ adwuma bio. Medidi mu a ɛmi ɛkɔ tete kora sɛ eduru baabi no na asɛ petrol ɛne diesel ɛne gas kora ɛyɛ asɔto sɔto ɛwɔ Ghana mmeammea ahodoɔ pii no a, road minister tutu amirika kɔ hɔnom ekosi adrabafoɔ yi ɛne wɔn didi nkɔmɔ pii no a ɛma yɛ tete kora sɛ wɔn de contractors bi akɔ akɔgyinagyina saa kwan no so a wɔn ɛyɛ so adwuma. Ɛne road minister Kwesi Amoako Atta asa so abɔ akyire bio akɔ akɔhyia saa adrabafoɔ yi a wɔne wɔn adi nkɔmɔ ɛma kyɛ sɛ nneɛma pii hɔnom a wabɔ bɔ so de akyerɛ wɔn mu sɛ ɛnkɔ nkɔsi sɛ bi a. daakye bi saa tanker drivers wei ɛreba abɛtuatua bio. Wɔse wɔabue no apono ato hɔnom ama wɔn abere biara, biribiara ɛha wɔn biara no, hɛ anɔpa o, awia o, anadwo dasuo mu o, wɔbɛtumi aba na wɔne no aba abɛdi ho nkɔmmɔ. Ne nyinaa ɛyɛ sɛ ɛbɛyɛ na ɔman no ne mpuntuo ne ne nkankɔ bɛwie pɛyɛ ntia. Hyɛ no sɛ, ɛfiri saa mmerɛ yi rekɔ yi, me ne mo bɛdi nsawɔsoɔ paapa, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mo adwuma no nso ho nte kyema. Na mebaeɛ no, mekaa biribi sɛ sɛnea yɛkɔ yɛn anim a biribiara bɛtɔ tɔɔtee no nti, ɛyɛ possible na adwuma ma me ho kwan a, on weekly basis, menyɛ kwan biara a mɛba na mabɛhwɛ sɛnea adwuma no teɛ ne sɛnea ɛrekɔ so, kɔntrata no nso ahokeka. Na adwuma deɛ, sɛnea nnamfo sɛm abɛtɔ yɛn ntam no, na yɛyɛ adwuma together yi, ehia sɛ from time to time yɛbɛtumi ahyia saa na yɛadi yɛn ho nkɔmmɔ. Ebia na biribi wɔ hɔ a yɛpɛ sɛ yɛde to mo anim, bi wɔ hɔ a mo nso mopɛ sɛ mode to yɛn anim, kɔsi sɛ yɛbɛhu sɛ dwuma a ɛwɔ yɛn anim no, yɛadi awie fɛfɛɛfɛ. Yɛdi wie koraa a, so long as I am there, anaa menni hɔ koraa, obi a ɔbɛba no, menim sɛ ɔbɛba no, me ministryfoɔ, me directors ne adeɛ, wɔn nyinaa wɔ hɔ. The relationship no, ɛsɛ sɛ ɛtumi survive me, ɛkɔ beyond me, na nnamfofa no ɛtumi ɛda hɔ. Na so far as akwansɛm yɛ concern a, mo depot yɛbɛsiesie mo akwan ne ade na mo tanker bi nkɔhwe ase sɛ mekafra Onyame mpa mu na nkɔfa sɛm biara ɛma no. Mɛpɛ sɛ this beautiful relationship a aba yɛn ntam yɛbɛtoa so a na ayɛ fɛ na yɛtumi de asom. So it's in the fulfillment of that pledge aba yɛn ntam yɛbɛtoa so a na ayɛ fɛ na yɛtumi de asom. So it's in the fulfillment of that pledge sɛ mɛba ha on weekly basis no, mehu sɛ masa ne me mpanimfoɔ nyinaa aba. Team a yɛbaa ha, wobɛhu sɛ I'm not with us. The chief director and chief executive of Ghana Highway Authority, Chief Director Engineer Abbas ɛna Engineer Nti, because ɛnɛ yɛ appear before Public Accounts Committee of Parliament nti. Abusuafoɔ, nti wei yɛ Roads Minister Ɔpanin Kwasi Amoako Attah ne yɛtee ne nka no. Ɔyɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ mmarahyɛbadwa fie mu adehye a wɔwɔ Atiwa West abatoɔ mpasua so. Nti tanker driverfoɔ no wɔn strike a wɔn de hyehyɛɛ soɔ bɛyɛ nawɔtwe, nawɔtwe 2, nawɔtwe 3 ni a na wɔn kyerɛ sɛ wɔn akwan a ɛde kɔ depo depo no a wɔn kɔfa diesel, wɔn kɔfa wɔyere, wɔn kɔfa mframagya wesaboa gas yɛasɛesɛe a mpanimfoɔ ɛwɔ kuro yi mu atwitwi wɔn ani, wɔn mpɛ ho asɛm nka no, wɔn de wɔn rekasa wɔn tiri ho ansa na yɛakɔ akɔyi wɔn ayi bɔne. Ɛno ɛna strike no mu a yɛkɔ tete sɛ gas koraa nom ne diesel ne petrol koraa no ahyɛ aseɛ short short ɛwɔ mmeammea ahodoɔ pii no a wɔ mma yi mu. Ɛna ɛnam so ma Roads Minister etutu mmirika kɔɔ hɔ nom pɛɛ contractor ɛma ne kɔgyina kwan no so a na ɔreyɛ kwan no so adwuma a ɛna sese wasa bɔ akyire akɔ akɔhyia wɔn bio mu a wɔsɔ wɔn bɔ sɛ sese deɛ nawɔtwe biara no wɔanya koraa no ɛdeɛ bi akyɛ sɛ baako bi deɛ ɔbɛba no ɔnom aba abɛhyiahyia na saa yɔnkofa no a aba bɛda wɔn mu ntam no ɛnam so ma wɔn adwuma ayɛ mmerɛ ɛma ɔman Ghana atu mpɔn. Na abusua nan kɛ ɛhɔ sɛ yɛbɛkɔ ahoma no so na yɛne ɔpanin Shafiu Mohammed a wɔyɛ chairman ɛda Gas Tanker Drivers Association of Ghana no akɔ akɔdi nkɔmɔ, akɔ akɔbusa sɛ sɛneɛ waba abɛhyia wɔn nom yi na saa nkɔmɔ wei akɔ soɔ na ɔmo ne minister aba abɛyɛ yɔnkoɔ, aba abɛfa ɛyi ayɔnkoɔ sɛ deɛ na kyerɛ sɛ ɔmo strike nom ɛne nneɛma bi a na nka ɛtete wɔn ha wɔ mu a na nka ɛhyɛhyɛ ɔmo bo no ɛtoɔ nyinaa atwa a yɛnkɔte bio sɛ wɔn ɛbɛkɔ strike. Abusua, yɛgu so apusu ahoma no sɛ yɛbɛnya ɔpanin Shafiu Mohammed ɛwɔ ahoma no so ne ɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Wɔnya ma yɛ deɛ, abusua, yɛnto akaseɛ no so ma mo no yɛmfa mo nkɔ nsɛm foforɔ mu. Yɛto. Yɛtoa kaseɛbɔ no so deɛ, kuo bi a yɛfrɛ no Colleges Education Teachers Association of Ghana a yɛtwa ne tia ɛfrɛ no CETAG ɛkyerɛ sɛ National Labour Commission foɔ ama ɔmo asɛm ayɛ tententen dodo. Ɛno nti sɛ deɛ ɔmo bɛyɛ a ɛne sɛ ɔmo bɛte atua. Owura Prince Ɔbɛn a wɔka kuo no ho na gye berɛ ɛne so mpa kaseɛ twetwe nkɔmmɔ na ɔde to yɛn no mu sɛ ɛfiri afe bosomi edi kan January mu hɔ tɔn ɛna ɔmo ne National Labour Commission foɔ si nkonnwa sɛ ɔmo bɛbooboo ɔmo nsɛm no ho, nanso abere bi a ɔmo bɛyɛ sɛ ɔmo bɛte atua bi, akuo no sɛ daabi o, montwentwɛn so sɛne sɛdeɛ mopɛ no yɛbɛyɛ ɛde ama mo. Nanso bɛsi saa bere wɔn nya nka wɔn asɛm ɛmfa ama wɔn ano nti te so kɔkɔɔ ɛna ɔmo bɛte ɛde ato fam. Yɛn conditions of service a yɛne Fair Wages foɔ di ho nkita ho a twema mentwe bɛɛ mu ante ase anyɛ adwuma no, yɛde kɔdan National Labour Commission a mmara kwan so no yɛ trigger compulsory arbitration a ɛnam ɛno so National Labour Commission ɛmaa yɛ neutral arbiters a yɛtena asɛm no so. Obiara bɔɔ ne nkuro, ɔmo tie wie na ɔmo de ɔmo ruling ba out on the 2nd of May a ruling ne mu no ɔmo kyerɛ sɛ na nka CETAG deɛ yɛpɛ sɛ nka yɛ conditions no ɛnhyɛ aseɛ firi January 2022 no, ɔmo yɛ ne sa ɛnyɛ yie, nti ɔmo yɛ sɛ ɛnstart January 2023. Afei nso no, ɛsiane sɛ yɛama kwan ne yɛ adwuma afe mu no nyinaa no, National Labour Commission esi no ɛfrɛ sɛ pi sɛ aban no ntua bosome baako akatua ɛma teacherfoɔ a ɛyɛ involved in all the activities, that is, all the tutors in the colleges of education, because yɛn nyinaa no yɛwɔ around ɛyɛ adwuma. Na yɛhwɛ mu a, from ɛfrɛ no sɛ saa time no up to this time no, Ministry of Finance nfa nneɛma ngu akwan mu. Nokwasɛm no sɛ saa bere a me ne wo ka sɛ 2021 conditions of service a ɛwu dedaada no yɛda so wɔ so sɔhwɛ baabi a Ghana akɔduru yi, yɛbi yɛntɔ yɛnkɔ yɛmma na 2021 sika a ne yɛgye a na yɛda so agye a ɛde ɛsɛ yɛma yɛn ho up to the end of July sɛ National Labour Commission ɛde wei aba out na aban no ntumi ani so deɛ a ɛkyɛ sɛ tua na ebitu yɛn ho fo. Na afei yɛsan so atwe aban no adwene asi so sɛ saa all year round teaching a yɛyɛ a yɛma kwan colleges no teacherfoɔ no atie adwuma mu afe mu no nyinaa no, enough is enough. Yɛfa akɔnya yi so atwe aban ne n'apamfo nyinaa adwene asi so sɛ yɛhyɛ 2023-24 academic year no ase no, yɛnyɛ ready sɛ yɛbɛyɛ all year round teaching no mpo no. Sɛ ka sɛ yɛde sika a ɛwɔ wiase nyinaa bɛma yɛ compensation a, yɛnyɛ, because sika ntumi ntɔ nkwa. Adeɛ yi de yareɛ ne owuo ne kyɛ sɛ obi a ne wuo nnuyɛ koraa no na wawu afiri mu because yɛyɛ adwuma all year round a yɛnyɛ kanam sɛ yɛsi so pi ɛwɔ anɔpɛ a me ne wo kasa yi, yɛ through yɛn lawyers yɛaserve National Labour Commission letter a ɛno no ɛkwan a ɛsɛ sɛ yɛfa so na yɛbɛdi Ghana mmara so sɛ bɛkɔ asɛm no nyinaa kotwa a ɔmo anim, nti ɔmo no yɛ adansefoɔ mpanimfoɔ sɛ bɛyɛ a July ending no, sɛ yɛntumi antua yɛ kaa, yɛbɛ withdraw yɛn services across the 46 colleges of education. Ahyɛseɛ no na yɛne Fair Wages foɔ a ɔmo no ɛwɔ tumi sɛ ɔmo bɛ negotiate for aban no ne yɛne ɔmo mente me ho ase bi ɛbɛn mu, nti ne yɛnyɛ nsii gyinaeɛ asodeɛ sɛ sɛ mpo no yɛ conditions of service na allowance a wɔsɛ yɛtua ma yɛ bɛdɛ kotwa National Labour Commission animu no, ɔmo no put in place na ɛfrɛ no sɛ neutral arbiters a ɔmo no deɛ nyɛ adwuma wɔ Fair Wages, ɔmo nyɛ adwuma wɔ CETAG. Ɔmo no ebi efiri Employers Association, ebi firi ha, ɛna yɛ set in place na obi akɔka n'asɛm, nti ɛno na ɛkɔbɔ yɛn kuro wie yɛ na ɔmo sii gyinaeɛ anaasɛ ɔmo de ɛsɛ ɔde ɛte sɛ ɔde asɛm akɔdam Supreme Court na ɔmo asi gyinaeɛ. Nti ɔmo ruling na ɔmo de ba out na ɛno na ɛsɛ sɛ Ministry of Finance no implement sɛ bɛyɛ a ebetua yɛ ka. Ɛno na ɛno nso akɔyɛ hwɛ buada. Wei ɛyɛ Colleges Education Teachers Association of Ghana, atwa ne tia ɛfrɛ no CETAG ekuo ne ba Owura Prince Ɔbɛn. Abusuafo, yɛn nsa nkɔ yɛn akyi na yɛne ɔpɛni Shafiu Mohammed nkonko di nkɔmmɔ sɛnea yɛde to mu anim sɛ bɛɛ mmerɛ kakra nie ɛna tanker drivers ɛwɔ mman mu de ɔmo nkuku na ɔmo nkaka nyina gu fam so ɔmo akwan no a ɛde kɔ mmeammea ahodoɔ ɔmo kɔfa wɔn nneɛma firi no, akwan no nyinaa sɛsɛe. Mpanimfoɔ atwitwi wɔn ni wɔn mpɛ ho asɛm nka. Road Minister tutu Amerika kɔ hɔnom ɛpɛ contractors wɔn kɔgyina akwan no so a na wɔn ɛyɛ so adwuma. Ɛnɛ wasan so akɔ akɔhyia wɔn bio ɛde ato wɔn anim sɛ sese deɛ wɔn yɔnko brɛboɔ paa ɛno no week bia ɔba abɛsrɛ wɔn na wɔn adi nkɔmɔ ɛna ebusa sɛ wɔn akoma atɔ wɔn yam anaa. Ɔpanin Safiu, salamu alaikum. Aleykum salam. Na wo ho yɛ? Nyame adom, na wo ɛ? Awurade adom, me nso so me ho yɛ. Sɛ sese deɛ minister aba yi a wɔse sese mo yɔnko brɛboɔ paa no deɛ sɛ biribiara si yɛnkɔte bio sɛ mokɔ strike biara ne adeade, wɔse mo hia asɛm nyinaa momfa mmra na wɔbie no apono ato hɔ nom ɛde ama mo sɛneɛ ɛno ano nana meboa. Yo, mɛfa wo dwumadie yi so na makyea kuma na makyea wahwɛfoɔ nyinaa. Ɛm sɛ ɛyɛ nokorɛ. Wiase deɛ obiara nni hɔ a ɔkyiri fa w'asɛmpa kɔ do. Ɛɛ dwumadie a yɛredi no yɛredi ama Ghana, yɛnni mma yɛn ankasa yɛ ho, yɛka ho, Ghana ka ho. Nti Minister nso ɛyɛ me dɛ sɛ anaasɛ ɛyɛ yɛn nyinaa yɛ dɛ sɛ ɔno ankasa ato n'anum tuo no aka sɛ ampa adeɛ a yɛka kyerɛɛ no no ampa ɔde ne ɔno ankasa tutuu ne nan baeɛ na ɔbɛduruiɛ no wahu sɛ ɛɛ yɛantwa nkontompo. Ɔpa yɛ kyɛw. Yɛmmɔ mmɔden ara na yɛnka mmom na yɛnyɛ adamfoɔ anaasɛ yɔnko pa a ɛbɛtumi ama yɛakɔ yɛn anim. Ɛkwan no deɛ yɛbɛwie, yɛwie kwan no koraa no a, ɔsrɛ yɛ sɛ yɛne no ayɔnkofa no bɛsan ayɛ dɛn, ɛbɛtoa so na akɔ n'anim. Nti yɛda no ase sɛ saa na yɛn nso yɛhwehwɛ, sɛdeɛ yɛantena ase sɛ yɛnwie kwan no ansa na yɛakɔyɛ adwuma, na yɛatumi ayɛ dɛn, atwɛn na yɛatwa kwan no so ama yɛn agya, yɛnam kwan no so yɛ adwuma no. Yɛgu so ara yɛbɛyɛ adwuma. Na eh, contractors no a wɔn de wɔn bɛgu hɔnom a, te sɛ Tɛmadeɛ yi, yɛhu sɛ contractor aba abɛgyina so a wɔreyɛ so adwuma. Moka Kumase deɛ, moka Takoradi deɛ, contractors no gu so ara wɔ hɔnom a wɔreyɛ adwuma no anaa? Anaasɛ agya wɔde nneɛma kakra bɛpete kwan no so nti no, wɔasesa wɔn nneɛma kɔ? Meda wo ase me nua. Eh, yɛbisaa saa asɛm wei. Ɛm sɛ yɛ sectors no nyinaa no yɛne wɔn di nkɔmmɔ. Yɛhwɛ, yɛka kyerɛɛ no sɛ ɛhɔnom no asɛ eh, Bope ne Kumasi na Takoradi no go slow kakra ɛreyɛ dɛn ɛreba mu. Nti ɛnnɛ no ɔtutuu mmirika frɛfrɛɛ saa wei no nyinaa sɛ wama yɛayɛ committee a yɛbɛkɔ rounds na yɛde ahwɛ sɛ saa dwumadie no nyinaa bɛyɛ dɛn. Ɔno ayi ne nipa bɛyɛ four ɛna yɛn nso yɛ union nso yɛyi executives four de aka ho a yɛde reba abɛkɔ saa rounds no na yɛde ahwɛ dwumadie no a ɛrekɔ so no. Nti ɔno ankasa aka akyerɛ yɛn sɛ ɔbɛhwɛ sɛ saa akwantuo no bɛkɔ so na yɛatumi ahwɛ ama dwumadie no akɔ so na baabiara ayɛ bɔkɔɔ. Nti na kyerɛ sɛ saa kwan no a mo complaini yɛ nyinaa no yɛde ama contract a contractors no ɛwɔ so na mmom Kumasi ne Bupe deɛ no ɛna na asɛ ɛyɛ ayɛ go slow ɔho. Saa na ɛteɛ. Na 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 tɛmadeɛ no ɛ tɛmadeɛ no ɛkɔ ɛkɔ. Ɛɛ oh egu so tɛmadeɛ no sɛ ɛsɛ ɛbɛn yɛn nti tɛm biara yɛtaa kɔ nti yɛhu sɛ snow bi reba a yɛfrɛ sɛ biribi sei na ɛrekɔ o nti ntɛmpa no ara bridge a na ɛwɔ hɔ nyinaa no sɛ bridge no ɛnnɛ yɛkɔɛ Nyame adaworo ma wɔn awie bridge no a ayɛ sɛ wɔn bɛfeele ho nyinaa ayɛ dɛn ɛde ama yɛn. Ɛyɛ yɛ yɛyɛ ne sɛe sa petee, asphate anaasɛ konkreti ɛna wɔn yɛ no moabusa contractors no ma sɛn na ɔka de Ɔse kyerɛ mo. Honourable no ara na ɛtoo n'anum tuo sɛ ɔbɛyɛ no ɛɛ asphalt ɛde ayɛ dɛn ɛde ayɛ dɛn. Ɛ ɛ Tɛmadeɛ no nko anaasɛ Kumasi, Bupe, Takoradi deɛ nyinaa? Baabi biara a yɛwɔ biara no ɛɛ saa na wɔbɛyɛ no pɛpɛɛpɛ ɛde ama yɛn. Nti sɛnea ɛsɛ sɛ deɛ ɛtu akɔ akɔtwere deɛ twere, mo strike no moatwe asensɛn anaa meboa? Yɛatwe asensɛn, nti deɛ ɛbɛsi biara nso no agya mo na moboa yɛbɛma mo aso ate sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa ama Ghana afa ne ntoma pa afira. Yo. Shafiu yɛda ase biribiara ni so so yɛbɛsa abɔ wo pono mu Nyame nhyira wo. Yɛda ase. Abusuafoɔ, Shafiu Mohammed yɛ Gas Tanker Drivers Association kuo no titrani wɔ mma yi mu na wakyerɛkyerɛ nsɛm mu kakra de akyerɛ no. Wei nyinaa ɛyɛ Roads Minister Kwasi Amoako Atta meeting a ɛnnɛ ɔne wɔn kɔkɔ yɛeɛ ɛka kyerɛ wɔn sɛ sese deɛ ayɔnkofa a aba abɛtɔ wɔn ntam nti no ɔbɛsrɛ wɔnom sɛ nawɔtwe bi ɔbɛba abɛsra wɔnom. Wɔn nsɛm a wɔabɔ bɔ so de akyerɛ no nyinaa sɛ Kumase wokɔ Kaase wɔn depo hɔ yi a kwan no nyɛ Takoradi so so the same ade korɔ mente Bupe ɛno nso so saa ara ɛna Tɛmadeɛ yi a Yɛahu sɛ kɔntrata gyina so no, ɔse ne nyinaa road minister abɔ wɔn ano ba sɛ sɛ wɔn de ama kɔntrata a, kɔntrata gyina so yɛ ho adwuma. Na mmom Kumasi deɛ na na nka ɛyɛ ayɛ go slow ɛne Bupe deɛ no wɔn ate committee a wɔn de wɔn ani ba bɛdi akyire. Abusua, yɛso so yɛhyɛ mo bɔ sɛ yɛne di akyire, deɛ bɛfiri atɔ biara no yɛmfa nkame mo. Yɛntoa so na yɛmfa mo nkɔ Galamsey nsɛnsɛm mu. Yɛde mo rekɔ Atwima Nwabiagya abatoɔ mpɛsoa so wɔ Asante mantam ase. Na community mining a ɛwɔ Adankwa-Ame na ɛbɛbɛtɔ dwa sɛ yɛsɛ mmeranteɛ ne mmabaawa bi ne mpanimfoɔ a ɛyɛ adwuma wɔ hɔnom no de akɔ akɔbɔ mu a ɛnyɛ Nyankopɔn na ɛfa akwan mu anka nea ɛkɔkɔteeɛ no ɛnka nkɔyɛ asɛm papa. Ɛnam so ma panin kwankyerɛfoɔ a wɔda Adankwa-Ame Community Mining Scheme no ano, Ɔpanin Godwin Salasi Ziga. ne nsɛmtwerɛfoɔ adi nkɔmmɔ a wakyerɛ sɛ saa adeɛ no a ɛkɔɔ soɔ no yɛ adeɛ bi a ɛnni kwan sɛ ɛsi bio na wɔn adwuma no a wɔyɛ no wɔ pom hɔnom no wɔn nsɛe nsuo nsɛe asase. Wɔn ara na atu wɔn nsuo a wɔn nsuo no a wɔatuo no ɛno ara na wɔde horo wɔn gold ma ɛso koraa no aba mfasoɔ de ama adehyeɛ a ɛwɔ Adankwa ne ne mpɔtam. Enti ɛyɛ wɔn ya sɛ wɔtee sɛ mmeranteɛ ne mmabaawa bi asɔre a wɔne wɔn adwumayɛfoɔ no adi abɔ mu. Ɔpanin Godwin Selasi Ziga nsɛm a wɔde ato yɛn anim kakra nie. Mmaamua wɔ kurom a, obiara pɛ sɛ ɔkyerɛ ne tumi. Ɛno na ɛnam so a adeɛ yi aba. Ɛnyɛ sɛ ɛyɛ clash between community no ne adwuma no. Na ɛyɛ mente-me-ho-ase kakra na ɛbaeɛ. Na mente-me-ho-ase nso ne sɛ, Adwuma no a yɛyɛ no, ɛnyɛ nsuo biara na ɛda hɔ a yɛtwe nsuo firi mu. Yɛn ara na yɛacreate yɛ pipes de ayɛ dam a yɛde yɛ adwuma. Nti nsuo no nso yɛn na sɛ Kuromafoɔ no bɛtwe bi na yɛka sɛ daabi a, na wɔafa yɛn ho tirim ka. Ɛna yɛn yɛ load no a na yɛbɛyɛ wash no, wɔkɔfa machine, wɔmpɛ sɛ ɛno mmom ɛka no a yɛabɔ ɛno ne na wɔba abɛyɛ. Nti securityfoɔ no ka sɛ wɔmpene a, na adane ntɔkwa. Nti ɛno na Nyame ammoa a, anyɛ aboterɛ a, ɛde saa asɛm no baeɛ. But Nyame adom, yɛgu so a yɛne mmamuwa no rekasa. Yɛbɛhwɛ sɛ baabi a ɛfom no da biara no, yɛde bɛto ama no ayɛ yie. Abusuafoɔ, wei yɛ panin kwankyerɛfoɔ a ɔda Adankwame Community Mining Scheme ano, Ɔpanin Godwin Selasi Ziga ɛna yɛ. Agali nso so de nsɛm bi too dwa srɛeɛ sɛ community mining no a wɔyɛ no wɔ Adankwa-Amene deɛ, Nyame anim nie, nneɛma rekɔ yie na mmom deɛ wɔbɛsrɛ ne sɛ mmeranteɛ ne mmabaawa no a wɔgu Adankwa-Ame no, bebree no ara nni adwuma yɛ, bebree no ara nyɛ hwee, nti wɔbɛsrɛ mpanimfoɔ no sɛ adwuma no a wɔyɛ no, wɔmfa boys boys ne girls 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 no bi nwura mu na wɔn nso so no wɔn nsa ntumi nkɔ wɔn ano. Honourable Peter Agali nso so deɛ nie. Deɛ, asomdwie wɔ kuro no mu. Saa da no ara anwumerɛ no a security personnel ayɛ polisifoɔ nyinaa bɛbɔɔ ban ma biribiara tɔɔ din no, ano ara no yɛante dede biara wɔ kurom ha bɛpem sɛ me ne mo rekasa yi. Deɛ kuro no rehwehwɛ anaasɛ youth rehwehwɛ nyinaa yɛ sɛ wɔn bɛka nya adwuma no bi ayɛ no, ɛna nka youth no a Ɛyɛ a na wɔtaa de me ntemaho ase reba nyinaa no, ɛyɛ sɛ wɔn nso bɛnya adwuma no bi ayɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a adeɛ asomdwoeɛ bɛba. But boa deɛ, aboa. Sompa FM. Abusuafoɔ nti wei yɛ Assemblyman a ɔwɔ Asakraka Electoral Area ɛwɔ Adankwame ne ne mpɔtamu Honourable Peter Agali ne yɛte ne nka na ɛno akyiri ɛna Ɔbaahemaa a ɔwɔ mpɔtam hɔnom Nana Amonu Gyamfua soso da mpanimfoɔ nyinaa ase sɛ deɛ ɛkɔbaeɛ nyinaa ntoboaseɛ baeɛ ma nkasaho akɔ soɔ ma obiara te ne ho ase a seesei Adankwa-Ame kuro no ne ne nkuraseɛ nketenkete nketenkete nyinaa reba abɛnya saa kompene kɛseɛ wei so mfaso pa. Gyamfua, me ne Adankwa a meyɛ m'adwuma Adankwa me ba panyin. Ae, community money na ɛbaeɛ deɛ aboa yɛ kakra, aboa yɛ paa na wɔn gu so so reboa yɛ. Gye hyɛ nyinaa ne sɛ wɔn nya aboterɛ, wɔn nya aboterɛ pa because aboterɛ wie nkunimdie. Sɛ bi biribi ha obi a, ɛyɛ sɛ wɔn ba fie bɛbɔ mpanimfoɔ amaneɛ na yɛfrɛ mpanimfoɔ na yɛka biribi ama no yɛde afiri hɔ. Nti metu wɔn fo sɛ obiara nka n'akoma nto ne yam na biribi a wɔpɛ sɛ community manfoɔ no yɛ biara no yɛde agu nwo ɛkwan mu a wɔbɛhwɛ no ayɛ no nnɛ ne kyena yi ara ama asomdwoeɛ nso aba paa. Yɛyɛ sɛbi ɛkwan wanyɛ adwuma anyɛ ɔbɛkɔ akɔbɔ bra bɔne nti mesrɛ Honourable Sarasi sɛ n'adaworoma ɔmfa wɔn adwuma no mu ma me na deɛ mmabunu nso pɛ sɛ wɔyɛ ma kuro no ɔnyɛ mma adaworoma mmabunu nya park a wɔn pɛ paa wɔn ne ma kasa ɛsɛ nti n'adaworoma wayɛ sukuu aboa yɛ watwa kwaa so sɛbi yɛ bɔɔla yi akɔ akyi. Yɛasan ne no aka ho asɛm a ɔde agya kɔmi ɛɛ as ɛɛ adwuma nti megu so sɛ ɔgu so reyɛ nnwuma apa. Ne nyinaa ne sɛ yɛde mpaebɔ bɛtaa n'akyi na adwuma no bɛkɔ so na ɛbɛkɔ yie. Ɔbɛyɛ biribi because adwuma a aban adwuma a ɛbɛ lansese deɛ obiara na ɔbɛtumi aka sɛ worepam adwuma no ama no akɔ ama no ayɛ yie. Nti deɛ meka ne sɛ aboterɛ me mmabunu no wɔn nya because menim sɛ me nso maka no mɛhwɛ ama Salasi ayɛ biribiara afiri hɔ. Abusuafoɔ nti wei yɛ community mining na ɛkɔ so wɔ Adankwa a meyɛ wɔ Atwema Nwabiagya abatoɔ mpɛsua so Asante mantam ase yi yɛ akikiri kikiri kakra baa hɔ nom a mmeranteɛ ne mmabaawa no ne company no mpaninfoɔ de bɔ mu ne nyinaa yɛ sɛ wɔn rekɔ akɔtwe wɔn nsuo no bi ɛna wɔn so wɔn nsuo no a wɔde yɛ adwuma no ɛnso wɔ nom ɛna adehyeɛ no aba abɛsɛ bi a mente me ho ase ewie aseɛ na wɔn atwa gya de ato wɔn nneɛma ne wɔn mfidie pii mu ɛna mpaninfoɔ akɔ mu a sesei deɛ tu akɔ akɔtwere deɛ ɛtwere no. Awofoɔ ne ahwɛfoɔ bi a wɔde wɔn mma akɔto sukuu mu kyerɛ sɛ seesei deɛ school fees no mu ayɛ ya papaapa. Wɔkyerɛ mu a, ɛfiri berɛ a Covid 19 baeɛ a Ghana Education Service de wɔn new academic calendar no baeɛ no, mmɔfra no term no ɛyɛ mmaako mmaako nnan wɔ afe no mu. Ɛno nti wɔsrɛ aban a da wɔnyɛ biribi mfa mfa ho mma wɔn. Me ba no kɔ school wɔ Hopewell Educational Centre, Abuakwa. Instead sɛ nka yɛbɛtua four no, nkwadaa no this ɛyi ɛyi ɔmo bɛbie next week, ɔmo bɛtua eh, out of eh, school fees 700 no, ɔmo tua 230. Na originally koraa ɛsɛ wɔ school ɔtua kɔ ne off, ɛna PTA foɔ se daabi, wangye bi koraa ɛnyɛ. Eti ɛ ɛna wasan atete ɛ G&T so, wasan atete Anti so, eti yɛ deɛ deɛ Nyame ayɛ adom, but other schools deɛ ɔmo tua fully, but yɛ deɛ kyɛ mu mmiɛnsa, ɛna ɛ G&T so so wapɛ one month afiri mu, ɛna canteen so wapɛ one month afiri mu, eti over bɛyɛ 800 na afi akwadaa bi adeɛ. Me kora me nkɔko wɔ sukuu mu hɔ. Ah, na adɛn na dadaada yɛtwa school fees sɛ mema kwan sɛ metua bi. Ɔmo ka sɛ ae sɛ sɛ aba no ayɛ no no because ɔba yɛ ano ɔde ma yɛ dada, yɛntumi mentumi kora sɛ sɛ meda de ma ɔkyɛ no akɔre mbie school. Ɛyɛ fa na mekɔfa sika akɔ nsuo nso totɔ, wokɔ adwuma wɔte hɔ saa, aban nyɛ ho bibi ma yɛsrɛ no n'agya no. Me man mmiɛnsa wɔn ne sɛ aban ne nhyehyɛeɛ no, aban ne nyɛ mfomso, ɛfiri sɛ aban schools yɛntua school fees, ɛyɛ basic school ne JSS na yɛntua school fees, eti private school bɔ sɛ kɔmu hu awofoɔ no mɔbɔ wɔn tete school fees no ma wɔn a wɔkɔ aban school yɛntua school fees. Aban no hwɛ sɛ ɛfiri ɛfiri basic school de fa abakɔ school free, eti school fees deɛ, aban deɛ no yɛntua school fees. 3.5 baako awie last week, baako deɛ sɛ ama no ayɛ problem a. Ɛbɛkɔ government school kɔsi school fees yɛ twa aban yɛ ma yɛ sɛ yɛntumi hwɛ ma. Private school foɔ no deɛ, sɛ yɛbɛsrɛ wɔn mo, aban yɛ hwee, ɛwɔ sɛ ɔmo tete ɔmo fees no so. Ɛso afei na ɔmo ato. Me mma no three, ɔmo kɔ private school, ɔmo school fees no yɛato. Me mma yɛ six kɔ private school, na every term biara nipa baako fo biara kyerɛ 500 cedis, nti yɛsrɛ aban ara sɛ ɔne ɔmo nkasa ma yɛ. Me mma yɛ four na wɔ international school. Yɛsrɛ aban no sɛ wɔnyɛ ho biribi na ɛɛden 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 paa. Maako maako four, ɛnyɛ adeɛ ɛda ɔko biara metua 600. Bɛkɔ St George na school fees no, wɔn maa kwan bi yɛ yɛkɔtua wɔn sɛ 5 million ɛni 2 months korɔ de sɛ wɔn san sɛ wɔn sɛ bɛma kwan yɛsɛ yɛkɔtua saa de account ɛmmɔ nyinaa 5 million na. Awofoɔ no kasa wieɛ ne atwi bɛn kasamafoɔ bɛdi akyire a ɔwɔ asoɛyɛ ɛhwɛ nwoma sua soɔ, Owura Yaw Opoku Mɛnsa, ma ɔde to yɛn mu sɛ wɔmate asɛm no na ɔmu di ho dwuma. Yɛ academic calendar no, ɛnyɛ ɛnan te sɛ deɛ woka no, ɛyɛ mmiɛnsa. Na deɛ na yɛnim ne sɛ kane no na nka yɛkɔ school no from September na nka ɛnde wɔ June. Fofi antoata ɛna yadeɛ ɛbɛsen ewie mu ma yɛ academic calendar no ɛyɛ affected. Nti no, the new academic calendar no ɛnde September, na the old one ɛnde September, na new one nso so ahyɛ aseɛ every September. Eti new one bɛhyɛ aseɛ from September akɔ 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 ɛnde yɛ June dada na yɛnim no. Nti yɛnkɔ one academic calendar, yɛnkɔ mu ɛnan, yɛkɔ mu mmiɛnsa. Yɛkɔ mu mmiɛnsa because ɛne started from January to December. Ghana Education Service ana Ministry of Education ɛntena ase ntake unilateral decision. Decision bi a bɛbɛ biara ɛyɛ consent a ɛbɛfiri ɔmanfoɔ hɔ aba na mpanyinfoɔ atena ase ahwɛ ɛde yi ato yie. Mmea nim sɛ during the calendar drawing no, ɛnyɛ Ghana Education Service nko ara ne tena ase. It included all stakeholders, obi bi a onim within the education field, including teacher associations ɛne wɔn a ɛka ho nyinaa ɛna tena ase ɛyɛ saa calendar wei. Eti the concern kɛseɛ a mmea nim a ɛbaeɛ ne sɛ yɛdi buronya wie a ne yɛkɔ school ne yɛtua school fees, nti awofoɔ no bɛka sɛ o te sɛ deɛ wɔwɔ sɛ wɔ private school a wɔde buronya awie ne sika nyinaa sa na wɔsɛ kɔ akɔtua school fees, na adɛn na yɛmfa nkɔyɛ calendar dada? Nti the concerns a ɛbaeɛ ɛne mpanyinfoɔ sɛdeɛ si ɛde to ɔmanfoɔ anim sɛ yɛbɛyɛ ahoboa ne ayɛ nhyehyɛeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛnya normal calendar ne back no, ɛno na yɛtumi achieve a this new academic year na yɛbɛsi no, yɛbɛhyɛ aseɛ firi yɛ September dada na yɛnim no. Nti concerns a ɛbaeɛ nyinaa, kwan yɛbɛfa so aboaboa ho ne adjust ne nyinaa was factored into the drawing of the academic calendar a yɛka. yɛka ho asɛm. Nti me yɛnkɔ no ɛnan, the month of September, na kyerɛ sɛ ahyɛ aseɛ first term in September. Ɛhɛn, deɛ ne yɛnim dada no, saa na new academic. And the government schools a ɛwɔ ɔman mu ha mu biara no, mu biara nni hɔnom a yɛtua fee. Nti mennim school bi a ɛregye ama wo. Ɛyɛ regulated by the Ministry of Agency, Ministry of Education specifically under National Schools and Inspectorate of. Kasamafoɔ abadiakyire a ɔwɔ asoɛeɛ a ɛhwɛ nwomasua soɔ, Owura Yaw Opoku Mensah. Abusua afei na wabɛka yɛn ho a yɛreka mo sɛ Sompa 93.1 FM yɛ anwummere nonsia kaseɛ na nsɛm no baabi a wowɔ biara no yɛgu so a yɛde ma wo style biara abie no w'adwenkyɛ ne wo nsusuo wobɛtumi de aba abɛka yɛn ho wɔ aberɛ a woka yɛn ho wɔ yɛn social media platforms ahodoɔ no nyinaa so. Wokɔ Facebook a aha yɛ Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM na YouTube ɛyɛ Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana. W'adwenkyɛ ne wo nsusuiɛ wode beabea hɔ nom a yɛgu so a yɛbɛkaseɛ no ma mo no yɛbɛkenkan de ama mo. Sɛ wote yɛn nka wɔ Bono ne N'Ahafo mantam no mu a, abusua ha sei ɛyɛ Sompa 98.9 FM, Sompa 98.9 FM ɛna wote yɛn nka ɛwɔ Bono East mantam no mu sɛ yɛ Nkoransa, sɛ yɛ Techiman, sɛ yɛ ne Kintampo, aha so so ɛyɛ Sompa 90.7 FM, Sompa 90.7 FM, ɛna wowɔ Asante mantam mu ne ne nkwaado a, abusua, esiane sɛ nyɛ motie aduɔsonson atipɛn ne sasabonsam baako a wabu akyɛkyɛ nti no, the whole the who ɛyɛ Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM, yɛ kaseɛ ɛna obiara ɛretie. Yɛntoa so ma mo no yɛmfa mo nkɔ nsɛm foforɔ mu. Professor Kwabena Frimpong Boateng, n'ano yi a na ɔno ɛna na ɛyɛ minister a ɔhwɛ ɔman Ghana yɛ Environment, Science ne Technology ho nsɛnsɛm. Wɔama no tua sɛ Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo obedi ade a osuae koo kɛseɛ wɔ galamsey ho no, wɔno na ɔde no kɔkɔto ano sɛ Minister a Interministerial Committee no nyinaa no wɔnhwɛ na saa ɔko kɛseɛ no nwie pɛyɛ. Emu nsɛm deɛ bebrebee, ebi kyerɛ sɛ papa no awie aseɛ koraa no na gala anaasɛ wagye abɔ no bo, ɔne ne ba, kyerɛ sɛ nsɛm deɛ bebrebee ma sɛ yɛne ma ɔkasa yi, wɔne Special Prosecutor de atentam mu a Yɛhwɛ no mu kora sɛ ɔdomfoɔ yi adom a, July bosome yi a yɛwɔ mu yi, Special Prosecutor no bɛto nsa afrɛ no na neɛ n'ano totoɔ ne mfifimu ahodoɔ a wɔnom yɛ de afa ne dwumadie ahodoɔ a wɔdiiɛ mu no atumi akɔ mu. Na n'ano ada ɛna Full Gospel Men's Fellowship wɔn di wɔn dwuma bi wɔ Kumasi abɔnten so a papa yi sɛdeɛ wɔmfa ne nyamesom nni agorɔ na kyerɛ sɛ nyamesom deɛ wɔntoto no aseɛ no Full Gospel Men's Fellowship dwumadie yi wɔn nso so wɔdi mu ntintiman nti na wɔdi wɔn 40th anniversary wɔ Asante mantam ase yi na ɔno to nsa frɛ papa yi sɛ wɔmmra yi na ɔno nso so mfo n'animuonyam mmɛta akyire na ɔnse biribi mfa nkyerɛ wɔnom. Ɛhɔ na Professor Kwabena Frimpong Boateng ɛyɛ ne sɛ wo a ɛfiri na ɛkɔ wosɛe Ghana nsuo, wosɛe Ghana yɛ kwaeɛ, wo wo kyerɛ sɛ yɛn mfudeɛ, asase yi funtum mfras, wo funtum mfra sɛe noɔ no ɛne yɛn nananom ɛne Twedeampo Nyankoropɔn ɛnni na kyerɛ sɛ wotie Professor Kwabena Frimpong Boateng nsɛm no a Galamseyfoɔ wɔboro wɔn nnua paa sɛ obi biaa a wɔsɛe nsuo, obi biaa a wɔsɛe asase no, Nyankopɔn ne saa foɔ no nni paa. Yɛntie Prof ne dua bɔne kakra. When we are destroying our environment, you see, we are not alone. We, all the other creatures of God are very important. God created us so that we take care of them. There are many cattle as well in Ghana. So we have bears that take care of the dead animals so that we don't get sick, vultures and so on. When was the last time you saw a vulture? Because if you attack, vultures need tall trees, and these animals and these bears. If you destroy their habitat, if you destroy their food, source of water, they will die. Imagine us. If somebody comes here, he's more powerful than us, he bulldozes our houses, takes away our water, our food. What will happen to us? So we are supposed to take care of these things, and we are messing up God's thing, and we think we are smart. God is not happy with that. If you look at the book of Revelations 11, verse 18, the nations are angry because your wrath have come. The time has come for you to punish the dead and to reward the servants, the prophets, the saints who revere your name. And the last line is, and to punish those who destroy the earth. These are the things that make me who I am, standing for God. So my point is that if we could get Christians, not many, good people, yeah, thousands is too much for Ghana, who will get up each morning and say, Lord, thank you for giving me life. What do I have to do today to make my workplace a better place? If a church, How many pastors will say, What do I have to do to make this enterprise a, a good place? Taxi drivers, what do I have to do to make this job good so that my madam or my master, shopkeepers, this. And then you do what you have to do without any selfish motives. This country will change. I believe that. And I want to be part, I'll be part of that. I will, I will tell the truth and face the consequences. Abusuafoɔ nti wei yɛ Professor Kwabena Frimpong Boateng Full Gospel Businessmen's Fellowship wɔn dwumadie a wɔn diiɛ wɔ Kumasi abɔnten so na ɔbaeɛ a wɔde saa nsɛm yi ato dwa sɛ ɔno deɛ nyɛ dua na ɔbɔ galamseyfoɔ nyɛ dua na ɔbɔ na mmom ɔgyina Revelations chapter 11 verse 18 na ɔde aka n'asɛm sɛ twerɛ no aka no pefee sɛ wosɛe asase a otwedeɛ mpo nyankorompɔn ne wobɛdi. Nti wɔn a wɔsɛe nsase, wɔn a wɔsɛe nsuo, wɔn a wɔsɛe yɛn mfudeɛ nyinaa no, otwedeɛ mpɔn ne saa nkurɔfoɔ no nni ma yɛn. Na yɛnkɔ ɔma no so na yɛne Michael Kojo Peprah a wɔyɛ President ɛda Concern Small Scale Miners Association ekuo ano nkɔdi nkɔmmɔ nkɔbisa sɛ dua yi wɔate anaa na wɔba abɛgya adwuma no anaa efisɛ sɛdeɛ twerɛ aka no no. Michael Madwoɛ. Me nua megye so. Na wo ho yɛ? Ɛyɛ adom ne ahwɛyie. Yɛda Awurade ase. Woate Professor Frimpong Boateng nsɛm no a wɔde ato dwa sɛ twerɛ no aka wɔ Revelations 11:18 mu, Wo a wosɛe asase, wo a wosɛe nsuo, wo a wosɛe mfudeɛ, Otwedeɛmpɔ Nyankrompɔn ne wo nni. Nti mo nyinaa Nyankopɔn ne mo nni. Nti seesei mobɛgyae adwuma no anaa? Sɛ agya wabɔ mo dua. Me nua, ɛdi nkan ma menkyia w'atiefoɔ na menkyia Sompa FM workers nyinaa. As a matter of fact, I think sɛ deɛ Bible aka no, ɔka on nipa sɛbe ɔyɛ deɛ ɛnsɛ ne deɛ ɛmfata, especially nipa a ɔyɛ galamsey. Because yɛbɛwo Nyankopɔn no, New Testament no ma yɛte aseɛ sɛ um, uh, Jesus Christ yɛwoo no no, three wise men kɔkyɛɛ no frankincense, myrrh ɛna gold anaa meboa. Na wɔde kyɛɛ Nyankopɔn no, na ɛwɔ no na Anglowood Ashanti ɛni hɔ anaa Newmont ɛni hɔ, but na nkurɔfoɔ tutu fam agudeɛ. Nti no, gold mining has been in existence before the birth of Christ. Nti nipa a ɔyɛ deɛ ɛnsɛ ne mfata no, ɛno na ɛtɔ de bi na Revelation ne saa nipa no yɛ de ɛkasa. Nti no sɛ ɔka saa deɛ a yɛate ba emom, let's delve deep into the issues at hand. Ne nyinaa ne sɛ yɛde dwumadie maa no sɛ ɔmmoa na yɛn nsuo ne yɛn yɛ yɛ kwaeɛ ne yɛn nsaase ɛsɛn no, ɔntumi mmoa na yɛnyɛ nhyehyɛ anaa meboa. Wɔntumi anyɛ, wafail. Yɛ sika a yɛde ma ɛyɛ anaasɛ sika a yɛtwa to hɔ sɛ yɛde solve saa problem wei nyinaa, saa sika no nso yɛyi so yɛ mfaso ama so. Nti sɛ ɔsɛ Nyankopɔn ne ɔma ɔmu sɛ nsase ndi a, ɔno nso sika no yɛde maa no na sika no a asa no a, ɔno nso no wɔntumi anyi so sika no ama yɛntumi achieve the needed results no. Sɛ saa na ɔka deɛ aka, Nyankopɔn nso ne ne bɛdi o. Kɔyɛ nso so wobɔ no dua? Oh, debi, ɛnyɛ aduabɔ, na mmom asɛm a waka no ɛna me nso mekyerɛkyerɛ ne mu sɛ dwumadi a yɛde hyɛɛ ne nsa no a ɔno wama ɛnnɛ me no kɛsɛ Ghana bɔ kaa ɛnnɛ ɔno nso no yɛde no akɔgyina asɛmdibea no sɛ nokorɛ paa sɛ Ghana spend over $200 million in the fight against galamsey ne yɛntumi achieve any results, na all these things akɔ so, na at the end of the day dwumadie no yɛde hyɛ wo nsa no wɔntumi anyɛ dɛn anhwɛ so yie amma yɛntumi anstop wɔn a wɔn sɛ nsuo ne nsaase a sɛbi yɛsɛ suntu na ɛbɛba, but de nam ne so bɛba no deɛ ɔnwie. Nti no sɛ Nyame ne obi a ɔwɔ sɛ nsuo ne nsaase bɛdi a bebree ne aban mu nkurɔfoɔ na wo a yɛde dwumadie no hyɛ wo nsɛ sɛ hwɛ na da ne Nyankopɔn wɔ asase so na boa ne ntumi protect yɛ forest reserves ne yɛn nsaase, na sɛ wo so ntumi am ntumi anstop deɛ a, ɛneɛ wo deɛ nya asotwe bɛba wo so deɛ so o. Asɛ papa n'asɛm na ɔkan na sɛ musuro kakra anaa meboa? Oh, me nua, soro bi anim sɛbe nipa a wayɛ bɔne na osuro asotwe anaa meboa. Ɛna mining is even in the Bible. Nti no sɛ at the end of the day broni etu fam agudeɛ, Ghana ni tu fam agudeɛ, ne nyinaa yɛ distraction. Fam agudeɛ itself is not about sɛ yɛ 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 mining alone. Me ne o ka sɛ ka odi nkyene. Na wonim sɛ ɛno nso no yɛsɛe nsaase. Nti sɛ obi a ɔno di nkyene biara so Nyankopɔn ne ne bɛdi o. Cause distraction no mene mmienu nyinaa no because of yɛpɛ nkyene de ano aduane nti na yɛsɛe nsuo ne nsaase o. Deɛ ɛtɔ so mmienu, ɛdan na motim no yɛde cement na ɛsiiɛ anaa? Cement na yɛde siiɛ no, nka cement no saa clean no ɛno no as a matter of fact yɛ yɛ mine o anaa wonim? Yɛsɛe yɛsɛe nsaase ansa na cement no aba o. Nti no sɛ ɛdan no yɛ tim na ɛnnɛ a me ne wo kasa yɛde bi asi asɔredan no. Ɛyɛ asɛe nsuo ne nsaase nti asɔfofoɔ nso Nyame ne wɔn bɛdi o. Hwɛ deɛ Frimpong Boateng ka yi. Me ne wo kasa yi anhwea a yɛde ma yɛde mix cement ɛde twa blocks no wonim sɛ anhwea no nso yɛtu wɔ asase so o. Wonim sɛ ne nyinaa nso yɛfrɛ no sand mining. Kwadwo Ɛno nso yɛsɛe nsaase o. Kwadwo, ɔse baabi a Ghana ɛkeka kɔ no, yɛn nsuo nyinaa ɛsɛe, yɛn nsaase nyinaa yɛsɛe no, adeɛ a yɛse yɛpɛ gold, nti yɛasoa nsuo, yɛde asogyafoɔ akɔ anyɛ yie, yɛde aposifoɔ akɔ anyɛ yie, ebia yɛbɔ amanfoɔ dua ne sɛ ɛbɛyɛ yie a, kɛmmɔbɔ dua kakrakrakrakra, ɛbɛyɛ yie ama ebia amanfoɔ atwetwe wɔn ho ama nsuo no ani ate, anan no nso so ɛ? Oh, ne duabɔ no deɛ, sɛ ɛno na ɛbɛyɛ better deɛ, anka yɛdi sika no ma na anka wabɔ dua na results aba o. Anaa because yɛde sika ma sika baa deɛ wagye sɛ ɛno deɛ yɛde galam stop ba ɛno wakɔ akɔtɔ deɛ aba akɔtɔ drones na wonim sɛ yɛbɛtumi abɔ dua ama Nyankopɔn ne nkurɔfoɔ di na wagye sika sɛ wokɔyɛ interministerial chairman no. Nti sisi a na ato duabɔ deɛ ɛbɛ sɛ kyerɛ ne sɛ this is scientific, ɔyɛ doctor ni, he understands the meaning of scientific, this is science to make sure sɛ woyɛ adeɛ to achieve a result. Nti sɛ yɛde ama wo na sɛ woantumi achieve a, duabɔ no deɛ sɛbe ɛno nso ɛ. Ɛno no deɛ it means he is, he is being a failure. And I will not mince words with deɛ meka no because deɛ ɔka no nyinaa no ɛduru baabi no na yɛn nyinaa nim sɛ ɛɛ adeɛ na yɛde ahyɛ ne nsa ɔntumi nyɛ ɛna ɔkaa sɛ ɔbɛtumi ayɛ ɛna nsɛm ayɛ de aba nti wo nim sɛ as a journalist no deɛ ɛkɔ so no nyinaa no wafeli dada anaa meboa Mhm. Nti sisi a na wo ntumi anyɛ na sisi a ɔsɛ nya wo ne Nyankopɔn bi di. Na sɛ Nyankopɔn wɔ hɔ de a, ɛna beginning na nka yɛde duabɔ no gyina mu. Na neɛ sika no na yɛde ayɛ biribi foforɔ. Na wonim sɛ Nyankopɔn a na ɛsa bɔ gold. Nti sɛ Nyankopɔn abɔ gold na ɔse ne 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 mma ntu gold no na ɛso mma mfasoɔ ma wɔn a, na so wose nkurɔfoɔ sɛ nsuo ne nsaase na sɛ wɔntumi amfa nhyehyɛeɛ anto akwan mu a, na it means sɛ Wo ankasa no a wo no woyɛ nipa no ankasa no there is something wrong with you. Na sɛ We Kwadwo don't have Kwa to wait sɛ Nyankopɔn no ankasa bɛba na ɔde nhyehyɛeɛ aba ansa gold no atu. Nti sɛ wopɛ sɛ wote wopɛ sɛ woka kyerɛ sɛ gold Nyankopɔn de ahyɛ asase no ase no, yɛn nsa ntena ase Nyankopɔn bɛfa ne gold nkɔ anaa? Kwadwo daabi ɛnte saa sɛ Nyankopɔn nso so na ɛbɔɔ nsuo no ɛna nsuo no wosɛe no na ade akɔ akɔpɛ gold sɛ wososo Na na nka wa nso Nyankopɔn anyɛ nso na adeɛ. ama yɛ adwene sɛ in a way Yɛ make sure sɛ nsuo ne nsaase no ɛnsɛe. Yɛnfa nkorɔfoɔ no ntua wɔn ka na wɔn protect saa yɛ forest reserves ne yɛ yɛ nsuo no a ɛsɛe no. Nti what are these people doing and what have we done to make sure sɛ we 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 will correct the mistakes that has happened in in, in the past? Yo. Sɛ if as a human being na Nyame ama wo nyansa na wontumi anyɛ saa deɛ wei deɛ a, then it means sɛ sɛbi Nyankopɔn nyansa na ɔde maayɛ no it is needless. The Mate reason why Kwadwo. ɛda mi no ka Mate. sɛ yɛayɛ mmara no is to make sure sɛ nipa bɛ fom but mmara no wɔ hɔ na yɛ enforce a people will be deterred to do the wrong thing. Nti no sɛ yɛde ama na wɔntumi anyɛ na afei de kɔ gyina sɛ Nyame bɛtua wo ka. Nyankopɔn bɛtua wo ka ka ɔbɛ start afiri wo so. Ɛyɛ Kwadwo yɛda ase anwummere yi. Meda ase paa Nyame nhyira mo tiefoɔ nso. Nyame nso so nhyira abusuafoɔ. Ɔyɛ President a ɔda Concern Small Scale Miners Association ano Michael Kojo Pepra ɛna abusuafoɔ yɛtee ne nkɛn. Onimuonyamfoɔ Allan Kwadwo Kyerematen wɔ ne Ɔmanpanyin Abadiakyire Dɔkta Mahmood Bawumia yɛ mpanyinfoɔ mmienu bi a wɔn nso repere akonyaa wɔ NPP amanyɔkuo no mu. Na Allan Kay deɛ ne nsɛm a dabi a wɔtaa ka no ne sɛ aduru me so. Na wei na Vice President Dɔkta Mahmood Bawumia bɛpue mu wɔ Soame mpɛsoa so berɛ a ɔkɔhyiaa Atuahene ne Asiahene na wɔde too wɔn anim sɛ wɔkae 2012 aba a yɛto yɛ kɔpue mu wɔ Supreme Court atu ho akyɛ nneɛma bi a wɔyɛeɛ ne afɔreɛ bi a wɔbɔ de maa NPP amanyɔkuo no. so nsunsuansoɔ bebree nanso wamma a wɔtoa so gyina ma NPP amanyɔkuo no na ɛba no sɛ na afei deɛ obi firi he firi he firi he bɛka sɛ aduru ne so. Dɔkta Bawumia kyerɛ mu a yɛpɛ obi a wɔwɔ tumi na ne mu ɔdu sɛ ɔbɛgyina NPP amanyɔkuo no anim wɔ 24 2024 abatoɔ no mu deɛ a ɛyɛ ɔno Dɔkta Mahmood Bawumia. Na wei ne Ɛtwe Bank spokesperson de ma Allan campaign team no Lɔya Boaben Asamoah na ɔbɔ yɛn nkɔmmɔ na ɔse asɛm a Dɔkta Bawumia ɛka no ɛmu ɔha. Minnye nni sɛ ɔmampanyin abadiakyire ɔte deɛ esii kɔɔto no ase papa sɛ ɛfa amanyɔ se minnye nni sɛ ɔte aseɛ nkɔ saa asɛm no koraa nko ɔnka efisɛ na ɛyɛ n'asodie na ɛyɛ n'asɛdeɛ sɛ ɔkɔgyina ɛhɔ na ɔdi adanseɛ. Nnipa mmiɛnsa nnipa mmiɛnsa na ɛde asɛm akɔ kɔɔto nnipa mmiɛnsa no na yɛdaa wɔn sɛ yɛn nyinaa yɛde yɛn werɛ ahyɛ wɔn mu yɛn sika yɛn biribiara ahyɛ wɔn mu sɛ wɔdi yɛn anim kɔn mu. Enti saa nnipa mmiɛnsa no, sɛbe wode campaign manager ka ho a, nnan. Wɔn na anidasoɔ no hyɛ wɔn mu. Wɔn na wɔka sɛ ɛmpunu a, ɛpunu. Wɔn na wɔka sɛ montu a, na yɛdi akyire. Na yɛwie dwumadie no yɛdi nkoguo a, na saa nnipa no, sɛbe wɔnyɛ ekuo no mma bi, nyɛ polling station foɔ bi na ɛte baabi na wɔsɔree sɛ kɔ court. Ɛyɛ saa nnipa nnan no, mfa no sɛ nnan, ɛyɛ ɔmanpanin a na ɔpere, na madi akyire a ɔno nso ɔka apereɛ no ho, party chairman, ɛna campaign manager. Wɔn na ɛwɔ tumi a wɔbɛka sɛ asɛm wei yɛnte aseɛ. Sɛ aseɛfoɔ koraa ɛka a, yɛn yɛbɛta biribi akɔ court. Na sɛ wode adeɛ kɔ court na wokɔgyina anim a, hwan na na ɛmfiri baabi? Adeɛ no a wo na woda ano a wodi anim a woka ho a woka sɛ ɛmpunu a mɛpunu no, hwan na ɛmfiri he mmɛdi adanseɛ mma wo? Ɛdeɛn na saa nipa no ɛrebɛka a wo ne wo a wodi anim no wonim, wo a wokaa sɛ worekɔ court no wonim a obi foforɔ firi baabi? Na sɛ wopɛ sɛ obi foforɔ koraa na ɛbɛka ma wo a, womfrɛ nipa no. Bisa wɔn sɛ, Hwan na wɔfrɛɛ no sɛ ɔmmɛdi adanseɛ a ɔdwaneeɛ? Ɛyi, Owura eh, Vice President, bisa no paa sɛ, Mister Vice President ei, hwan na wotoo nsa frɛɛ no sɛ bɛdi adanseɛ ma me a ɔdwaneeɛ? Na adɛn na na wo no a ɛyɛ w'asɛdeɛ na ɛyɛ w'asodie sɛ wodi adanseɛ no, efisɛ wo na wode adeɛ no kɔɔ kɔɔto no? Nnipa nnan no, na sɛ ɛnyɛ Nana Addo na ɛbɛdi adanseɛ a, na ɛwɔ sɛ ɛyɛ party chairman anaa campaign manager. Anaa wo. Nti mo mu nnan no, sɛ akutiabɔ bi wɔ mu a, ɛkɔ ma wɔn. Ɛnsɛ. Sompa FM. Allan Campaign Team kasamafoɔ, Lawyer Boabeng Asamoah. Abusuafoɔ yɛde mo rekɔ Bostofoɔ atenaeɛ na Bulk Oil Storage Transportation a ɛtwa ne ti aka no sɛ Bosto mpanimfoɔ na ɛnnɛ Kaase yɛ wɔ Asokwa abatoɔ mpasua so wɔ Asante mantam ase yi wɔn de ɛyɛ nwoma a nkwadaa yi wɔn bɛkenkan mu wɔn adesua bɛwie pɛyɔ de adom wonum wɔ ɛyɛ kase yɛ wɔ Asokwa abatoɔ mpasua so no ɔpanin a ɔgyina Managing Director a wɔda bɔso ano de nneɛma yi kɔdom saa nkwadaa no ɔpanin Yaw Antwi Dadzie a ɔyɛ Corporate Affairs Manager wɔ Bost na ɔyɛɛ no sɛ ɛnso hɔnom a Bost adwuma no de asi wɔn ani so sɛ ɛneɛ books books yi exercise books nom ne nwoma ahodoɔ pii a ɛbɛboa ma adekyerɛ ne adesua akɔ nkan no bɛyɛ 100,000 deɛ wɔn ɛbɛto apete wɔn ayie mu na atumi aboa ama nwomasua ho nsɛnsɛm atu mpɔn Ɔpanin Yaw Antwi Dadzie. Na yɛ believe paa sɛ education yɛ one of the key things a sɛ yɛtumi boa yɛ community foɔ no a ɛbɛtumi ama ma daakye yɛanya mpanin pa wɔ community no mu. Nti yɛhwɛɛ sɛ yɛbɛboa wɔ the area of exercise book support. Wobɛkɔ baabi no nkwadaa no wɔn nni exercise books a wɔn wɔtwerɛ mu koraa. Nti yɛba hanom ɛnnɛ a yɛde 5000 exercise books ɛba abɛkyɛ nkwadaa no. Erm akwadaa biara bɛnya five exercise books na yɛde asupɔte wɔn educational needs. Eh, wei nyɛ erm deɛ eh, ade baako pɛ a yɛreyɛ ama yɛ communities no a wɔn atwa yɛn ho ahyia no. Erm other support a yɛreyɛ no yɛ in the area of scholarship a yɛreyɛ de ama yɛ impacted communities no. Yɛwɔ eh, nkurɔfoɔ bi a yɛfrɛ wɔn brilliant but needy students. Yɛafa mu 50. District hanom no yɛfa nnipa seven ɛwɔ yɛayɛ wɔ all yɛ depots all yɛ seven depots no nyinaa yɛafa nkurɔfoɔ afiri hɔ yɛne Ministry of Education ɛna ɛyɛɛ saa project no aha ɛna yɛhwɛ wɔn ɛwɔ Tarkwa School of Mines for four year program yɛde um, 1.5 million Ghana cedis ɛna ɛrehwɛ wɔn afe biara no yɛ sponsor wɔn wɔ 375 nti wokyɛ mu for 4 years na ɛno na ɛba to. Abusuafo, ɛno akyire na ɔpanin Kodua Solomon Cosmos a ɔyɛ headmaster a ɔda Kaase MA Junior High School ano gyee nneɛma yi de aseda piesie maa Boston mpanimfoɔ. Nyame nhyira wɔn. Anytime biara so a yɛbɛto yɛn nsa afrɛ obiara so wɔn. bi a ɛhia biara no nso ɔbɛyɛ ma yɛ. Na apart from sharing this, we have other problems confronting the school, especially the walling around the school. That's the main problem facing us. Wokyerɛ adeɛ wobɛhu sɛ nnwan na ɔmo nenam ha. Abɔdamfoɔ na ɔmo ba classroom na abɔdan ni no awura ɛsɛ ɛha yɛ paa nti wall no deɛ yɛ sɛ mmoa biara a ɔmo bɛbɔ yɛ deɛ sɛ wall no deɛ ɔmo bɛyɛ wɔ ne ma yɛ ɛsrɛ ɔmo paa ɔmo ayɛ adeɛ ɛsan bi sɛ yɛni aso ɛda ɔmo aso na mmom walling of the school ɛna another yi ICT lab yɛ computers nyinaa condemn asɛe ɛsɛ yɛde ɔmo yɛ yi koraa na yɛ de akɔka bɛsɛ ti practical on the ICT no ɛyɛ problem. Abusuafoɔ, nti wɔyɛ Boston mpanimfoɔ books a wɔde kɔdom nkwadaa ɛwɔ kase yɛ wasokwa abato mpɛsua so wɔ Asantemantam ase yi ɛne ɛte sɛ headmaster ɔda school na no ɔpanin Kodua Cosmos Solomon ɛde aseda ɛma mpanimfoɔ no. Wokɔpie mu nso wɔ Amanfi Central, East ne West mpɛsoa so a, adraivafoɔ a wɔfa Manso Amanfi, Bɔɔdeɛ ne Asankragua kwan no so no, wɔn bo afu wɔn mpanyinfoɔ yie pɛɛ nam so ama wɔn ayɛ ɔyɛkyerɛ. Wɔn kyerɛ mu a, wɔn akwan no nyɛ korakorakorakorakora. Ɛnneɛ sesei deɛ wɔayɛ ne sɛ wɔasisi akwan no nyinaa sɛ sɛ mpanyinfoɔ ammɛyɛ akwan no deɛ a, wɔn nso nnyae mma dwumadie nkɔ so. Adraivafoɔ no nsɛm nie. Yɛfrɛ me Tenamewe. Me wɔ 18 years. First no, na me twa asanko, ba nso ama fi to asanko. Na kwan yɛ, wotɔ ball joint a 50 cedi a, masa wotumi twi no one and half year. Sisi a ball joint baako pɛ, kia wuro ball joint baako pɛ pɛ ese no ɛyɛ 3 million, 3.5. Wokeka mmienu ne sɛ yɛ 7 million. Wotɔ a 2 weeks, 2 weeks mpo no, mɛ mbɔ na meka bi metwa bi ato so. Wote asɛ na masa ne wa woyɛ ka wɔ na na woda ha na sɛ sɛbesɛbe wowɔ kaa na wode da kwan wɔ so a masa w'ani bɛgye. Aberanteɛ a wɔda mmabunu no nso anim, Owura Kwasi Danso nso gye berɛ ne yɛ kasa ase yi. Bogoso kwan, Bogoso kwan so ɛkɔ wodu Bogoso a wodu bɔɔde wodu bɔɔde ansa na wodu Bogoso, sorry, wodu bɔɔde ansa na wodu Bogoso. Nti bɔɔde kwan na ɛkɔ Nkakaa no, ɛkwan no da hɔ for so many years. Ɔmo bɛgye so a na ɔmo de ɔmo nsa ka yɛ sɛ deɛ ɔmo yɛ no a nneɛma sɛ egya ato. Nti ɛnɛ nsuo asɛ asɛ totɔ tɔ na ama kwan no ayɛ tatantan koraa. Ɛna mmabunu a yɛwɔ kuro yi sɛ daabi yɛnte aseɛ. Nti ɛna saa deɛ a yɛ brɔko yɛ onim ɛyi nkɔ kaa nkɔ kaa mma na nti pɛnti a esi ase no no kaa nkɔ kaa mma na yɛabɔ ɔmo abɔ ɔmo a mpanyinfoɔ a wɔda yɛn ano ase yɛabɔ ɔmo abɔ ɔmo abɔ ɔmo a ɛntumi nfa yɛ pɛ ɛnbɛ ɛn ɛnhyɛ ɛnhyɛ yɛn nsam ɛnyɛ saa de no na yɛabɔ ɔmo abɔ ɔmo abɔ ɔmo a nkɔmu ntiiɛ no ɛna ama mpanyinfoɔ sɛ mmabunu a yɛwɔ ase no ama aba ne sa ɛnɛ polisifoɔ aba around aba abɛtie yɛn a yɛreka. That time na wɔka no na yɛ anɔpɛ mu na nsuo de polisifoɔ no baa wɔn ne yɛbɛkasa ne de yɛyi kwan na ɛkwan no yɛ bosome ɛbɛ ntɛm bosome ɛda ntɛm tie ndu bosome ne ehu biribi ɛwɔ kwan no so. Na ha de edwuma a yɛyɛ ne galamsey yɛ ɛnsɛ deɛ ɛkɔ fam kakra. Cars ne nyinaa ɛkɔ nkakra ekuro a ɛtoa so no ɛhɔ na cars ne nyinaa ɛkɔ. Ɛkwan no nyɛ saa no awo nipa no yadeɛ ɛka no gidigidi ne yɛde no ɛkɔ hospital. Ɛkwan no nyɛ saa ne ɛkɔdu akora na yadeɛ no kora bi ayɛ dɛ abɛka ho. Ɔno na odi mmabunu no anim, ɔmo kandifoɔ, Owura Kwasi Danso. Abusuafoɔ, yɛnkɔ ɔma no so. Yɛate sɛ yɛsɛ abaamuwa bi a wadi mfeɛ bɛɛ 24, 24 years, adwidwa berewa bi aku no yayaaya ɛwɔ apaa so a ɛbɛn bɛkwae. Yɛne nnua Yaw Amankɔ a wɔto yɛn nkra ɛfiri mpɔtam mu no mo nkɔdi nkɔmmɔ. Yaw maadwoɛ. Yɛ Libya. Bɔyɛ nkɔmmɔ yɛ ne ba ne sɛn aberanteɛ 24 years kɔtwitwa aberewa saa ku no deɛ na ɔsɛ aberewa no ayɛ ne dɛn? Ah, Libya, yɛ nokorɛ. Nnora awia bɛɛ 1:30 na nya ne nteɛ sɛ wode w'ani kyerɛ apaa so a ɛda Anwea Nkwanta ne nyinaa hyɛ Bɛkwae Municipality Assembly no ase a, aberanteɛ a ne din de Payaw a dodoɔ no saa na mofrɛ no wɔ apaa so hɔ no mu akotwitwa maame abɛsiwa no asɛ yɛmfa sɛ wanyini kakra bɛyɛ 70 years a dodoɔ no frɛ no Maame Ampɔfoa. Ɔtwa ne sekaeɛ wɔ n'afum aku no. Ɛne sɛ Maame Ampɔfoa yɛ kuani a ɔno nso wɔ Adankranya. Adankranya no nso bɛn apaa so. Wɔn nyinaa ɛbɔ hyeɛ, yɛmfa sɛ afuo no wɔn nyinaa bɔ hyeɛ. Ɛnɛ bi ɔbɛkɔ n'afum na kyerɛ sɛ obi atu ne mankye, atu ne ne bayerɛ ne ne mɛnkɛ na kyerɛ sɛ wɔtwitwam de agu hɔnom, wɔmfa nyɛ hwee. Mankye no ɔbɛgya no sɛ deɛ wɔdwa konkonti no na wɔagya no hɔnom na wɔkɔ. Nti atoa so ara na wɔhunu onipa ko a ɔyɛ sɛ nti ɛmaa nnora ɔkɔɔeɛ no ɔkɔhunu no the same thing wɔ fam hɔ. Ɛmaa ne baa apaa so kurom bɛhunu unit committee chairman ne unit members no sɛ Sɛ ɔkɔ afuom a, adeɛ a ɔhu ne sɛ ne mankye, wɔtwitwam, wɔtu na wɔatwitwam de agu hɔnom. Wayɛ a ɔnhu onipa ko a ɔyɛ ne sɛ ɛyɛ kuromafoɔ no bi a, wɔmmɔ dawuro na sɛ wɔnka nkyerɛ wɔn na onipa ko a ɔdi saa adwuma no wɔngyae. Sɛ wɔbɛka no sɛ Paayaw no nso ɔte yoo, sɛ wɔn a na ɛkɔbɔ no amane oo. Na Paayaw no nso ɔyɛ obi a n'adwene mu ka no, wayɛ no no ho bɔdam aniteɛ wɔ kurom hɔnom, n'adwene mu ka no. Wei nyɛ deɛ a ɛdi kan a Paayaw ayɛ, wei ne deɛ ɛtɔ so mmaako mmaako ɛnan. Ɛdi kan, na ɔnam afuo kwan so a ɔrekɔ no, ɔduruu baabi na papa bi retwa ne mpampuro. Ɛnna ɔka kyerɛɛ no sɛ, Papa, ma wo sekan no soma me na memfa ntwa adeɛ. Wɔgyee sekan no ara na hauhauhau. Ɔtwitwaa papa no na papa no de mmirika dwane baa kurom hɔnom. Bɛyɛ mfeɛ nnan ni, na wɔnim sɛ deɛ ɛto atwa. Ɛtɔ so mmienu, ɔno ara no wɔfa ase. Wɔtam abaa de bɔɔ ne tirim ma Nyame amfa fie aka akwadaa no. Ɔwuiɛ. Ɛma dɔktasfoɔ tumi gyinaa no so ara saa no yadeɛ. Na mmom akwadaa no antumi anni ahe. Bɛyɛ afe akyi na akwadaa no nso so toaa nananom wɔ nseɛ do. Ɛtɔ so mmiɛnsa nso, ɔno ara ne nana a ɔde ne fie aduowɔtwe, wɔde sekan twitwaa no. Enti mebisaa sɛ, na deɛn nti na wei nyinaa akyi no, wɔntumi mfa no nkɔ hospital anaasɛ baabi a wɔhwɛ adwene mu haw sɛnea ɛbɛyɛ a akwadaa no ho bɛtɔ no? Na ɛsiane sɛ maame a ɔde akwadaa no nso baeɛ no nso, maame no nso ho mfa no, wayɛ yarefoɔ a ɔhyɛ dan mu nti no, obiara nni hɔnom a ɔbɛboa. Ɛne sɛ ɔde akɔdi saa awu yi a, ɔde akɔ akɔtwitwa maame yi. Enti Kwasiada no, a ɛyɛ nnora yi, ɛna kyerɛ sɛ maame no bɛbɔ amanneɛ wieeɛ no, a ɔkɔɔ n'afuom sɛ agya ɔkɔ akɔyɛ n'adwuma na Eunice Committee chairman sɛ okay ɛnde deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ merekɔ asɔre aba nti meba a na kyerɛ sɛ yɛaba aba abɛhwɛ na deɛ ɛda no yɛde ato sɛ yɛde na paaya no ti o sɛ yɛde na ɔte o na ɔkɔtoa maame no wɔ afuom hɔnom na kyerɛ sɛ maame no deɛ nyame sɛ nka na ɔkɔɛ na yɛ sɛ wɔatwa no na yɛase wɔaworɔ ne ho nyinaa aworɔ ne nika ne ne pant ɛhyɛ no ama no abɛdeda ne kotodwe ɛna ɔde sekae no atwa na yɛase yɛnim sɛ ɔne ne daeɛ ansa na wɔku no sesei o. Enti ne committee chairman nso wɔ fie na esisi no so sɛ ɔnkɔ afuom hɔnom na ɔnkɔhwɛ deɛ ɛrekɔ. Nti sɛ ɔkɔeɛ no, maame no aduane si hɔnom a yɛabue so. Nti ɔnim sɛ bia deɛ maame no apagya ne mu a ɔrekɔsɛ nsuo aba na wabɛdidi. Nti ɔgyinaa hɔnom a maame no mma. Na ɔsɛ no wɔfa afuom hɔnom. Nti ɔhwɛɛ a na ɔnhunu baabi a maame no wɔ na ɔfrɛɛ baabi a maame no firi sɛ momfrɛ maame no sɛ soma asi sɛ maba fie, maba adwuma ɛɛ afuom hɔnom reba abɛhwɛ ne haw a ɔde bɛto me na waba. Mebaeɛ menhuu no nti momfrɛ no. Ndo so ogyina famu hɔnom a na ohun sɛ ne fon no rebɛn no, so odii dɛ adi akyire akohunu baabi a fon no da, na ɔkɔɔ, na kyerɛ sɛ wɔatwe maame no ase ara de no akɔ akyiri kakra, nti odii anammɔn akyi nso ɔkɔɔe, na kyerɛ sɛ maame no obi aku no a watwitwa no sekan basabasabasa. Nti ɔno ɔsɛ no wɔreba fie no abɔbɔ mpanyimfo amanneɛ sɛ deɛ ɔkɔɔ nwura mu deɛ ɔkɔhunu nie. Nti wɔreba no ara na ohuu sɛ paeaw si afu nkwankyɛn baabi a bankye no wɔatu a wɔretwitwa mu sɛdeɛ wɔredwa konko, nti ohuu Unit Committee Chairman no ara na ɔdi mmirika Papa no wɔdwaneeɛ. Ɛna ɔbaa fie bɛbɔɔ amaneɛ sɛ sei na Paayaw ayɛ. Nti wɔn twɛeɛ ara sɛ Paayaw bɛba nanso wamma. Nti anadwo bɛyɛ 8:30 to 9 na wɔhu sɛ Paayaw ba fie na Paayaw nua kɔka kyerɛɛ boys no sɛ Paayaw aba fie nti mommra na mobɛkye no. Na boys sɛ ɛna ɛsɔ mu ɛ, ɛna ɛha nso ɛyɛ den. Wɔkye no boroo no ara so twitwaa ne sekan no bi. Nti wɔhuu sɛ no wayɛ mmerɛ na wɔtam rɔba tuntum a wɔde kata adeɛ ho bi. Wɔkyekyeree no wɔtwaa gya too ne mu. Na sɛ wɔhye no koraa. Mesia dɛ paa a ɔde yɛ kaa wɔn kaa ateasefoɔ ho biom. Boys no aku no de no afiri ateasefoɔ ɛsiane sɛ saa abɔnesosɛm a ɔkɔdi yɛ nti sesia paa a wɔnka yɛn ho wɔ asaase yi so biom. Oh, yɛ, yɛ, yɛmfa wo nsi ya. Yɛmfa wo nsi ya. Why? Yɛda ase. Abusua, yɛn nua Yaw Amankwaa ɛna yɛkɔɔ ne nkyɛn a ɛɛ wato yɛn kra yi. Yɛde aseda ma Universal Natural Clinic. Yɛde kan aka akyerɛ mo sɛ ɛba dompe dompe a, Abusua nkɔ baabiaa, dompe ne sɛ afrekyeɛ sɛ ato afa ho, wokora deɛ wakɔ akɔnya accident bi pɛn ama yɛse dompe no yasa yadeɛ still a woda so te yaw wɔ mu a, wo dompe, sɛ yɛ dompe a, abusua nkɔ baabiaa sɛ Universal Natural Clinic ɛwɔ sɛ ɛhɔ na wokɔ na yɛhwɛ woɔ, ɛba no sɛ ebia sciatica woto ase saa twetwetwetwe wo to ase no mu ne so wahu ɛfiri hɔ nom ara de ba wayi saa no twetwetwe wo a ntini no mu kɔ na yɛnyɛ ho adwuma mfa ma wo. Ɛba no yafunu yadeɛ biara so so a sɛ yɛ stomach ulcer nom ne adeadeɛ a ne nyinaa Universal Natural Clinic yɛyɛ ho adwuma paa. Yɛwɔ Atonsu Eslai yɛbɛn Bonsuo mu hɔ nom ne yɛni nkɔmmɔ 0200158272 0200158272 ɛna Mizo ne 5G no Yɛde bɔ kaseɛ no so ama no ayɛ dɛ. 3A Herbal Centre foɔ de 3A Cool Capsules aba dwa so a ɛba no sɛ kooko no agya wo sisi yadeɛ, kooko ama w'ani so taa yɛ wo tumm, kooko ama wo yam atim, kooko nti da biara wode mm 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 saa, kooko nti da biara wode nneɛma dokyiri w'aso mu a, abusua, 3A Herbal Centre yi kooko aduro, 3A Cool Capsules a Food and Drugs Authority mpaninfoɔ agye atom, ano ɔhye, ɛbɛhye kooko no ase de afiri nipadua no mu. Anyɛ na wɔ dwa so, wode w'ani kyerɛ Kolinak nom, Dani Herbal, Missy Herbal ne Apedanke a, wobɛnya bi atɔ. Frɛ 0546 01 10 70 07, 0546 10 7107, 0546 1071 07 na ɛne mpanimfoɔ mmɔ nkɔmmɔ. Abusua, wɔn na ɛsɔ yɛn asene mu a baabi a wowɔ biara no anwummerɛ yi yɛtumi baeɛ ɛba ɛbɛbɛsom mo. Me din de Nana Yaw Aboah Malibi Abɔ anwummerɛ no mu. Akua Boakye w'asɛmpa yɛ tia Aseda no. Nkoma Production Team ɛbɔ yɛn kyidɔm anwummere ma baabi a wowɔ biara no yɛtumi ba bɛsom mo. Kuku a na ɛkyinkyin mfidie no maa yɛn, Asante Yeboah Benedict ɛne yɛn sɛmufoɔ panin a nsɛm yi ɔsɛ mode maa yɛn, Akosua Somoa, Yaa Grace Buffalo ɛna ɛde yɛn kɔɔ TV no so. Yɛsɔre Kofori ɛne n'apamfo ɛresom asɛm deɛ mpɛ nnipa da. Da biara Kwabrane na ɛde ne ho bɛba abɛwɔ soɔ. Ɛhɛn, kɔba simpire mu bɛma baako pɛ som na apiapia nneɛma no ato mu a.